Yenua Daddy Lumba ebo nwum bi. Na nwum no eka se yenno ye. Osi enipa emedi chebi. Enipa ye medi chebi. Echina obeti na ye de no se. Enti sa asem na Lumba kan ya. Na otwe ya dweti bibi so se enipa sa obeye bone ama ya pe wasem di ne bomoden na ye papa na ye ntam isanse michiwe mitawe no emfa ye nkusi bibia na sa asem bi kai me Job nsem bi a wo kan ye se onipa ka se won kwan ye mframa wo pie se nhwire na wo ha oma onipa ka se won kwan ye mframa wo pie se nhwire na wo ha oma onipa wo na ye tie bi erenti da bi na watwamukọ nti Job edi wo won komode kire yen nanso agidifo bebre ye bohotra yen kan ti wo kan Job chapter 14 ho no a o kan sem bebre wo ho na na sem ba ko o kan ni se na se me de asamando beye me fie na me frɛ enotobu ase meja ene me nanemu a ehin ena mani da so wo ehin na mani da so wo ena osasi isudua sa kan se so onipa wu a obetena se bi mu ana anka me na aka nyinara metwen osise me nsachra ebeba odofo sa semi eka bibi eri a kire me ni omi ru se ewiase no ye meche hwe ye mepere hwe ye mfa hwe nko onua no a wafiri mu na japade a wo pere ho no de bi wo so beja ho onua no a wafom won a wo se won mfa nche no wonya mane nka no de bi okoto se wo wuda ho a obeye den ye mfa cheche ye ho ye hunu se eduru mere bi a nipa no befum yen na emum se nipa no fom ya o si ejan maneka ohu adaka ye da so yi da chi bia me no umie no ye dan a ye bedam no nipa ya ya bo na bom a ye ne koi da chi bi me no umie no saa ene ye bebo ya bomu ede yakọ sanso ena amno ye da ho ya ohu se ye di obi etumi dabi no ene umie no saa mara kro no a ene ye de yen ebetum nti afedi den ni mentwitwa den ni mempene den ni mentiase den no afom mentimi nya amanenka den ni nkyere hu yi endodo ye hu yenhunu ma ye hu na yenhu se ni odo kra odo onno be ye obone titwere sem ne se sedie nyankopon do wiase ni so ode ne ba wo no kro no mai obi gine di no anyara no nya dankwa kyere se Kristo ekwan ere ne faaso ekwan ya faaso bo na se nua mumpo so ka se jafafiro no ni nia wo ya empahi ena minua wafumbi minya amanenka endodo ye ho ni wiase yemfa nko babia awrade nhyirai wo mwaye na yenya Kristo akoma emfa ntuye mu se ne ebehu ede acheche ye ho isanse enne obete na unia ne ednesi sa unia no na obete se ednesi debi so obete ne ede oso ntiminia wiase yenti wiase no ase ehunu wiase na sese ye twem emu mabraba obebo ye eno ne bekire nepa obenya orofo ye no ye hoate unia ho kire na aboa no unia ho kire no a boa no nim se obi so boa wa kai na yi na ye no otimi so aboa wo nua bi so obi boa wo na se wan kai no wa yi na ye a beden na unia no so wa boa no sanity isako ene saba erode nyankopon nhyirai wo moye na ya na muntu a yetu no yentumi mo abrabo a ehye ne fata na da chi ankobe oba ya nyawira kai se osumfo aso abadie chiawo sia chiawo pi yemfa futu yi mfa me ekotudwem yemfa mo yasene ni hu se o bompa ya
srɛ Kristo na koma sɛnea ɛbɛyɛ a yɛde bɛkyekyɛ yɛn. Awurade nhyira obi bia, ne obi bia ho sɛnkyerɛ. Makrab.